Awurade onya ye kwanjo so obefra ya na onya ye kwanjo no woni mfiri atetie ne yareda ho jidi se anyu be hye wo den oni a wahwere wo dofo onyame na onim ne oye na oye ma ne mba ebia na obeda ho ache atetie wo ti se wo frɛ no a so yafa ne gie ni aseda ma ye